Enuanom, se sɔhwɛ bi ba mu akwan mu a momma mani nye. Ɛfiri sɛ mu gyidie tumi gyina sɔhwɛ no ano a ɛno ansa na munya boasetɔ. Mumma boasetɔ no entena mo mu daa nyinaa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛyɛ pɛ a biribiara ho renhia mo. Asɛm ewieyɛ yɛsene ne ahyɛseɛ, na ntoboaseɛ yɛsene ahantan. Amen.